Ebusua mema w'akwaaba de ba Emergency Ghana TV so. Yɛasan nso ahyɛ week foforɔ ase. Na ɛnnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha sei ne deɛ abusua, ɛyɛ afutusɛm kɛseɛ de ma awofoɔ nom. Yɛsrɛ sɛ wo ba wɔ relationship mu na wonim sɛ wo ba yi, nipa wei na ɔne no te, yɛsrɛ some words bi wɔ hɔnom a ɛyɛ a moka kyerɛ mmarima no sɛbi mo mma no apue a, ayɛ a na ɛmfa kwan mu. Sometimes no nso advice a awofoɔ no de ma wɔn mma mmaa no, ayɛ a na ɛnyɛ. Enti abusua yɛ nsɛm ɛne yɛnkɔ na yɛnkɔ tie yɛn nua bɛma bi asɛm a ɔde abrɛ yɛn ɛwɔ Lawson TV na nkyerɛkyerɛmu a ɔkyerɛ mu no deɛ mepɛ sɛ wawokɔ na wokɔ tie mu nsɛm ɛmmra. Nanso hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop wo comment no nso ɛwɔ comment section no ase. Ka me ho na nkɔhwɛ video no. Wo ne ɔbaa no awo 10 years. Maame mpakyɛw aane. Deɛn na ɛsiiɛ? Toa so ma me. Maame deɛ ɛsiiɛ ne sɛ me ne girl no tenae 2000 and. Wo deɛ waka 10 years no nti toa so wɔ hɔ ma me na yɛnkɔ yɛn anim. Last year girl no bɛka kyerɛ maame ɔka kyerɛ maame sɛ me menhwɛ akwadaa no hwɛ papa biara nti ɔkaa saa no ɛyɛ m'adwene mu naa mante aseɛ ma Mefrɛɛ no fon so bisaa no sɛ, Akos, adɛn na wokɔɔ maame hɔ ka kyerɛɛ maame sɛ menhwɛ akwadaa no hwɛ papa? Maame de abufuo bɔɔ no dua. Nti mebɔɔ no dua no, adeɛ kye anɔpa mesan kɔɔ Sɛpaasoɔ. Mekɔɔ Sɛpaasoɔ na ne wɔfa, yɛfrɛ no wɔfa Apiagye, na ɔbaeɛ na medanee dua no. Nti medanee dua, me deɛ menim sɛ akwadaa no yɛ, ɔyɛ me ba. Nti megu so a meyɛ dɛ, mehwɛ no. Ɛyɛ n'ano yaw a dɛ yɛtwaa mu yɛayɛ. Mekɔɔ fie, mekɔɔ akwadaa no fie hɔ no, na bike mono si fie hɔ. Nti ɛma m'adwene mu yɛɛ me ntanta. Na mekɔeɛ. Na mefrɛɛ Mista bisaa no sɛ, Sista, Akoosu se akwadaa no nni ataareɛ. Ne ntaareɛ nyinaa asɛe. Ne se dɛn na ɔtumi nya thousand anaasɛ sɛn kɔtɔ bike ma akwadaa no? Asɛm a Mista no bɛka akyerɛ me ne sɛ, Stephen, asɛm wɔ hɔ o, na asɛm a ɛwɔ hɔ no deɛ ɛyɛ den, mentumi nka nkyerɛ wo. Na mese, Sista, ka kyerɛ me na wo nua ne me. Obiara na na ɔse bike no, obi na ɛde bike no bɛkyɛ akwadaa no. Kasa no nyaeɛ mu nso, me nso mekɔɔ fie kɔka kyerɛɛ Akoosu, Akoosu, mepɛ sɛ metɔ bike no bi ma akwadaa no. Ne maame Ɛne Akos no ka kyerɛɛ me sɛ wɔn nhia bike biara, mede bike no brɛ akwadaa, akwadaa no bɛyɛ akwadaa bɔne. Nti ɔkaa saa, mete dae, mantɔ bike no. Na esi dɛn na me a me ba no no, metɔ bike abrɛ no a, wampene, a obi tumi tɔ bike brɛ me ba. Nti mebusaa Mister, mebusaa Mister, asɛm a Mister bɛka kyerɛ me, Steven, asɛm wɔ hɔ. Asɛm a ɛwɔ hɔ ne sɛ, deɛ ɔde bike no brɛɛ no no, ne yɛn nyinaa te me maame dan akyi ne na yɛrebɔ nsɛnhɛhɛ, na yɛkɔ kae no, Akos se, akwadaa no nyɛ wo ba. Nti ɛyɛ naano Yawoada no mefrɛɛ girl no wɔ phone so na mebusa no sɛ Akosua ɔse akwadaa no nyɛ me ba? Ɔse sɛ eh hwan de ɛkaa saa asɛm no kyerɛɛ me? Na mese deɛ ɔka kyerɛ me deɛ ɛho nhia, baabi a atena a wodi wo nkɔmmɔ nipa na ɛyɛɛ dɛ ɛkaa asɛm no kyerɛɛ me. Nti mekaa saa kyerɛ no ɔde mmirika kɔɔ me sister na ɔkɔbusaa me sister na ɛyɛɛ hehehehe. Nti akwadaa no nyɛ ɔba akwadaa no nyɛ ɔba no maame adɔɔso. Ne hia sɛ mede ba bɛtoa mo. Na mo frɛ girl na mo busa no sɛ akwadaa no yɛ me ba anaasɛ ɛnyɛ me ba a, mpɛ sɛ mehu. Nti m'asɛm a mede baeɛ no. Steve, ababaawa ɔse yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Lydia Jane, ne fie Lydia. Lydia, Ne fie Lydia ee Lydia, wei nyɛ maa Lydia deɛ no bia, dabi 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 dabi, nyɛ maa Lydia deɛ no bia. Wo ne Lydia tena 10 years, woyɛ ne ho adeɛ? Maame mpakyɛ dabi. Adɛn nti na woanyɛ ne ho adeɛ? Stephen, keka ho ma me na yɛnkɔ yɛn anim na menni Maame, deɛ ɛwɔ berɛ. ne sɛ, Manyɛ ne ho adeɛ kyerɛ sɛ, meyɛɛ sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ, ne maame ka kyerɛɛ me sɛ memfa no nkɔto adwuma mu. Wo ne no tenaa dii sɛn ansa na woyɛɛ w'adwene sɛ woyɛ ne ho adeɛ? Me ne no, me ne no woe. Me ne no wo 2014. Mennim time a, nti motenaa mfie sɛn ansa na awoɔ no reba mu? Yɛtenaa three years ansa na awoɔ no. Nti three years no nyinaa no woanyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ ara da till sɛ ɔwoeɛ ansa na wokaa sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ? Deɛ Maame, ntia? meyɛ sɛ meyɛ ne ho adeɛ a na maame se mentwɛn. Adɛn ntia? Na mennim ade koro nti a maame no ɔka saa kyerɛ me. Nti woammisa Lydia sɛ, Deɛn nti na mepɛ sɛ meyɛ wo ho adeɛ a wo maame se mentwɛn, mentwɛn, mentwɛn? Woammisa Lydia? Maame, mpakyɛw mammusa no. Kyerɛ sɛ wo ara woanyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ ne ho adeɛ o. Maame, meyɛɛ m'adwene sɛ mɛyɛ ho adeɛ because girl no na ɔyɛ obi a medɔ no. Wodɔ no paa? Maame, girl no deɛ na medɔ no paa. Deɛn na ɛwɔ Lydia ho a ɛma wodɔ no boro so saa? Ma, maame wɔn sɛ ɔdɔ deɛ ɛwɔ akoma mu. Nipa deɛ wohu obi a na wopɛ n'asɛm. Nti me girl no mehu na mepɛ n'asɛm. Nti maame de no kɔto adwuma mu nyinaa. Nti ɔwo wieɛ na ade no too adwuma no mu no? Ɔwo wieɛ na mede no kɔtoo adwuma no mu. Okay. Nti adwuma no mu na ɛmaa awaregyaeɛ no yɛɛ dɛn? Ɛbaeɛ. Ɛnyɛ awaregyaeɛ, mpenagyaeɛ. Mpenagyaeɛ. Woyɛɛ ne ho adeɛ na ɛyɛ awaregyaeɛ. Mpenagyaeɛ no baeɛ. Wohyiaa Lydia na ɔwɔ boy? Mehyia Lydia deɛ na ɔnni boy. Wanka ankyerɛ wo sɛ bia ɔne obi wɔ hɔ nti ɔkɔdwen ho ne no agyae ansa na waba abɛte wo deɛ no ase? Maame, Lydia anka hwee ankyerɛ me. Time bɛn na ɔka kyerɛɛ wo sɛ akwadaa no nyɛ wo ba? Maame, akwadaa no deɛ ɛfiri sɛ me starte sɛ yɛwoo no no ara na ɛstarte te ne kurom hɔ sɛ akwadaa no nyɛ me ba, but me deɛ menim sɛ me ne no na ɛtena. Wowoo no no ara? Ahaa, na ɛstarte te ne kurom hɔ sɛ akwadaa no nyɛ me ba. Sɛ paase abɔntene ma sɛbisɛbi agya mpɔn sɛ Nyame mfa ne kra nsie, wɔn nyinaa tenaa asɛm no so. Sɛ akora no nyɛ wo ba. Akora no nyɛ me ba. Na Lydia n'ankasa ankasa bue n'anum ton ka kyerɛɛ wo sɛ akora no nyɛ wo ba? Maame, Lydia n'ankasa ankasa deɛ, esi a n'anum to a ɔbue no, ɛyɛ n'ano yi ara. Last Ɔne wo sister kɔdii nkɔmmɔ no. Ɔne me sister kɔdii nkɔmmɔ. Ɔsan Okay. kɔto maame anim sɛ mehwɛ akora no hwɛ papa no. Ahaa, ɛno ne deɛ mate afiri Akora no, na woma no sɛn? Akora no, Ɛfiri ɛfiri last year bɛyɛ deɛ day bia ma no 1.5 a week Day bia bia eh, week bia 150. Ee nka mɛba ama wawo me na day bia 150 deɛ sɛ nka Steven Dabi maame me nyɛ so saa. papa de Steven nti noa ne sɛ me transfer Maame nyɛ na saa. day bia 150 Dabi. anaasɛ naawɔtwe Week. naawɔtwe bia ama no 150 150. Ɔ- ɔwo yɛ no ɛdii sɛn ansa na mo ntam te? Maame ɔwoo yɛn akwadaa nyaa bɛyɛ six years. Six years ansa na mo gyae. Pakyɛ. Deɛ na esi yɛ mo gyae? Maame deɛ esi yɛ ne sɛ me mede kɔto mede Lydia kɔto adwuma mu sɛ mede no kɔto adwuma mu no metua ne tiri nsa yɛɛ biribiara ɔdo na bɛrima foforɔ nso ɛne ne ɛsan ate. Wo se ɔdo na kyerɛ sɛ na wonim sɛ bɛrima foforɔ na ɛne ne te? Maame na mennim da. Na wo ka although a wote borɔfo no ase? Dabi, maame. Because asɛ wo nim sɛ ɔne bɛɛma foforɔ na ɛte. Maame, na me nim da. Nti wo kɔ tu ne ti nsa na ɛyɛ dɛn? Me kɔ tu ne ti nsa ɛyɛ biribiara no, a girl no sua adwuma no, sɛɛ na bɛɛma foforɔ nso ɛhwɛ girl no ɛwɔ adwuma sua no mu, but me deɛ na me nim. Nti one day bi me me kɔ hae dan, me firi Sapase kɔ hae dan wɔ Mmeb. Nti meda hɔ anadwo na meyɛɛ sɛ merefrɛ girl na me yam yɛ me ya ɔntɔ aduro mmrɛ me anaasɛ me mekɔ hɔ. Nti mefrɛɛ girl no na bɛrima foforɔ pekee call no. Na ɔbisaa me sɛ na anadwo by this time a worefrɛ girl no deɛ ɛdeɛn nti na worefrɛ girl no wada? Na mese wose sɛn? Ɔse girl no ada. Na mese ah na hwan na me ne no kasa ɛhɔ a na phone no kateeɛ. Na sɛ wobɛkɔ mu koraa na saa bɛrima no yɛ main cock o ɛna woyɛ side cock. Ahaa nti maa nti ɛyɛɛ saa no anadwo brɛ. Sɛ ɛmaa no yɛ side chick. Ɛna main chick nti mmarima no side cock ne main cock. Nti ma ma anadwo brɛ me firi me faa fam firi sɛpaase mmem ɛbaa sɛpaase ɛkɔ bɔɔ girl ne maame dan busaa sɛ ma me po akyɛw akoosu ɛ maame no ka kyerɛ me sɛ akoosu api akoosu na me sɛ ma wo boa me ma frɛ akoosu ma bɛrima afa kɔɔ Abere a na maame no nim sɛ wo ne akoosu na ɛwɔ hɔ. Maame no nim sɛ me ne akoosu wɔ maame no koraa yɛ aware sɛ me ne me na me de akoosu kɔ to adwuma mu a me kɔ tua adwuma no sika kaa Just 2 million maame no fa so ka kyerɛ me sɛ Akos yɛ me me yere a me ne no te nti me ne no na ɛbɔ bɛ nti saa sika no deɛ wɔntua. Nti aberɛ a ɔnim sɛ wo na ade no ato Asɛm a adwuma mu, meka yi Sɛpaasefoɔ nyinaa nim. wo na ane no wɔ hɔ na ne ba no atumi apue that time no na ɔbaatan ɔsan kyerɛ wo sɛ Akos apue. Ɔpue saa time Ei koraa na ma. adɛn ɛdeɛn baatan yɔ na nansa yi ɛɛkɔ so yi. Maame frɔmfrɔm ante saa time koraa na menkura phone nso metɔɔ phone mmienu a na ɛkura girl no. Nti Deɛn ma. phone ne phone phone bɛn ne phone bɛn? Samsung ɛna Tecno. Ɛna atɔ maa Na girl metɔ no. maa girl no. Adɛn nti na atɔɔ phone mmienu bɔɔ mu maa no saa? Maame, ɔn sɛ ɛna medi kan kae sɛ abaayaa no, saa tɛm na medɔ nti no. Dabi o, wodɔ no, Tecno koraa deɛ wobɛkɔ mu na ɛyɛ double sim, nti phones mmienu saa no deɛn nti na na wotɔ de ama ɔbaa aberɛ a wonkura bi, sɛ nka wobɛtumi de baako ama no na woakita baako, deɛn nti a? Adɛn nti na wo ankita bi? Maame, sɛ me ne no te nti ɔse ɔpɛ. Nti saa time no na wo nkuta phone no, na wotɔ phones mmienu ama ɔbaa no, deɛn na wode bɛfrɛ no asi Na so? yam no na ekura me. Hey. Asɛm o elder. Asɛm na ɛbɔ agye me. Asɛm na agye me nsam. Because bɛrima wo ne ɔbaa te Steven. Wo wo nkura phone, otumi tɔ phone mmienu bɔ so ma ɔbaa sɛ Tecno ne Samsung. Na wo nkuta bi. Nti wo deɛ he koraa na wode bɛfrɛ ɔbaa no, deɛ na ade ne bɛ WhatsApp, deɛ na ade ne bɛyɛ video calls, ne nyinaa woannwen ho. Na me fromfrom a hmm hmm. Eii mmaa yi ku mmarima yi oo. Na maame fromfrom a de twa wawɔ koraa no sɛ asɛm no baeɛ a mekɔ ka kyerɛ ne maame no adeɛ kyeeɛ maame no ka kyerɛ me sɛ me meyɛ barima na ɔde ɔde me mesosɔ n'adeɛ so. Maame no na ɛkaa saa anaasɛ girl no ara? Maame no mase no mase ntumi bɔ me tutu wɔ sɛpaase abɔnten asɛm a meka sɛpaasefoɔ nyinaa Ɔbɔ tutu adeɛ na ɔka? Sɛ me meyɛ bɛɛma, ɔde me sosɔ n'adeɛ so. N'ano yi ara koraa asɛm wei baeɛ no, maame no biara ka kyerɛ me sɛ me meyɛ bɛɛma a memfa akwadaa no nkɔyɛ DNA. Ɛno ho nti na ama mede ɛno nti na ama mede asɛm no aba. Na kyerɛ sɛ maame no asɛm a Akwadaa ɔka no nyinaa yɛ mewɔ woyɛ bɛɛma, meyɛ woyɛ bɛ bɛɛma. woyɛ bɛɛma. Akwadaa no mewɔ mmiɛnsa. Wo ara na wode no too sukuu mu anaa? Akwadaa no me ara mede no too sukuu mu. Wo ara na wotua sukuu Me ara na fees? metua sukuu fees. By this term koraa no, mekɔɔ sukuu mu sɛ mekɔtua sukuu fees, mekɔ na obi atua fees no. Woyɛ dɛn na ehu sɛ obi atua? Sɛ sukuu no me sukuu no me School no baabi akwadaa no kɔ school no mhm. this time mekɔ hɔ sɛ mekɔ akɔhwɛ akwadaa no nti mekɔɛ na mbusa madam no sɛ mba abɛtua mba no fees ɔka kyerɛ me sɛ obi abɛtua nti deɛ wabɛtua ada sɛ menim sɛ ne maame anaa na nso woamisa sɛ Lydia hwan na ɛkɔtua akwadaa no school fees maame woamisa mambusa obi nti mekɔɛ Lydia good morning. Good morning ma. Gyina ahoma no so ma me na Steven wɔ ha, ha yɛ Lawson TV, yɛfrɛ me Frempɔ ma, ɔwɔ ha, deɛ ɔreka no nyina no, mepɛ sɛ wotie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ayi wo ho ano, ɔae? Nti gyina so dinn ma me. Steve-o, wo ara na wotua wo ba sukuu fees, wo na wode no akɔto sukuu mu. Na wokɔ sɛ wokɔ akɔtua sukuu fees na yɛse obi atua a, Woantumi ammisa akwadaa no maame sɛ, Hwan na atua me ba no fees? Maame, mammisa no. Meyɛeɛ na mesan de school fees no maa maame no, 1.2. Wode maa no na ɔgyee? Mede maa no. Mesɛnde me. Ba wo nso a, woammisa no sɛ. Mammisa. Me sika bia, sika, sika biara mesɛnde ma no. Akwadaa no twɛ pon. Akwadaa no ntaare, adeɛ a ɔhia biara wotumi tɔ ma no? Maame, adeɛ a ɔhia biara mede ma akwadaa no. Ɛno deɛ wode kɔ a wɔgye? Wɔgye. Sɛ bi akwadaa no hia ataare, wokɔ a ne yɛagye. Yɛnka sɛ fa w'ataare kɔ. Deɛ wode bɛma wɔn biara, wɔbɛgye no kama. Wɔgye, na deɛ atwa me akora sɛ akwadaa a me me ba no, mekɔ sɛ mekɔfa akwadaa no a, wɔn mpere. Time da so. Time da so sɛ bi a 30 minutes fa akwadaa no bra fie. Ah. Wokɔfa wo ba no. Maame, medɔ Nyame. Yɛde time ato so sɛ. Maame, mentwa ntorɔ, mentwa ntorɔ nye hwee. Wokɔ a 30 minutes na wode wo ba aba. 30 minutes anaa 5 minutes. Mfa akwadaa no, wo maame mfa akwadaa no mpue nkɔ ha ne ha. Mekɔtena kɔkɔben 2 years, akwadaa a wanya 10 years, wɔntumi ansi me hɔ da. Nso deɛ metwa me yam koraa ne sɛ wɔtumi fa akora no dwale akora no ma akora no pie 2 weeks na akora no mmaa fie. Mimi sɛ mebɛtɔ bicycle ama akora wo so wo mpene. Mebaeɛ obi atɔ bicycle aba abɛsi fie hɔ. Ah. Bicycle mono ɛsi fie hɔ seesei a meka yi. Steven, wo nsɛm no asɛ mu yɛ me werɛm. Wo ankasa wode wo ba. Maame Frimpong, mese mentwa ntorɔ nye hwee wɔ asase wei so. A wohwɛ wo ba no, wotɔ bicycle ama no a, yɛse yɛnnye. Yɛse yɛnnye, nso obi atɔ bike abɛkyɛ akoraa no. Deɛn nti na wɔn sɛ wɔnnye? Maame, ɔse akoraa no bɛyɛ akora bɔne. Nti deɛ barima no a watɔ bike abrɛ akoraa no, akoraa no wanyɛ akora bɔne. Nti time bɛn na wohu sɛ obi foforɔ nso de bicycle abrɛ no? Nipa no de bicycle no baeɛ deɛ na menni fie hɔ. Me sister na ɛhuiɛ. Nti me nso kɔɛ na bike no si hɔ. Esi a me ne wo kasa bike nso, bike no colour yɛ red. Ɛnora, ɛnora, deɛ, deɛ ɛnora, Akora no koraa yɛ adeɛ ma me werɛ hoe. Ɔyɛ dɛn? Ɛnora me mekɔ maame hɔ. Efie no yɛn nyinaa yɛ bɛn nti mekɔ maame hɔ sɛ mekɔ akɔhwɛ mekɔhwɛ mekɔhwɛ maame no. Meduru hɔ na akora no te bike so. Akora no hu me a na ofiri si ohuri si ɛfam. Ɛna ɔbaa wo nkyɛn? Na ogyaa bike nti wantumi amma nkyɛn because of saa case wei a ɛbaeɛ a me. Anaasɛ wotɔ ama no no a yɛama no anyeɛ no, ɔte so no osuro sɛ wobɛhu sɛ ɔte bicycle so. Yes, sɛ ɔde sie me. Nti ohu no ɔredwane. Ɔde sie me. Akora onya nu so akora no afei na onya 10 years. Ada me kɔɛ okura tablet. Mbusaa girl no sɛ sidɛn na akora no nyaa tablet no. Ɔka kyerɛ me sɛ tablet no deɛ ɛmfa me ho. Ah. Ɛnso wode sika kɔ a wɔn gye. Maame Frimpong ma me se akora no week biara me ma no ɛɛ ka no sɛ 1.5. Ɛne ɛnɛ ne nɛ nyinaa. Ɛnɛ ne nyinaa week yi kura ne sika hyɛ mbotom sɛsi a me ne wo ye. Ɛnam sɛ saa asɛm no si yɛ nti no ɔntumi mfrɛ mmusa me sɛ akora no sika wɔ. Me nso mayɛ m'adwene sɛ me nso mfa akora no Na sika nkɔɔ. w'ankasa nso woafa akyire abisabisa mu sɛ ebia akora no papa he na ɔwɔ, woabisabisa mu? Maame Frimpong ei, me deɛ menkɔgyinaa baabi nkaa sɛ akora no nyɛ me ba o. Mese akora no yɛ me ba. Woahu sɛ woatete sɛ barima bi wɔ baabi nti ebia woabisa akyire sɛ ɛyɛ hwan a, wonnya mmisaa saa question no. Maame Frimpong mpakyɛw mmusa obiara saa question no because girl no maame koraa mekɔbisa no asɛm wei a, girl no maame koraa mekɔbisa no asɛm wei a ɔbɛdidi m'atɛm. Nti me me efisɛ mehu de wura me nsi a menka nkosi nyɛ sɛ nkoraa no menni bio. Hwan na ɛtoo akora no din? Akora me a metu ne mede too me papa. Nti akora no din de sɛn? Wɔde Kofi Manu. Edin a wɔde maa no ara no no, woamma no aborɔfo din biara? Edin a mede maa no ara no, girl no na ɛde Maxwell no maa no, nti sukuu wɔfrɛ no Maxwell Manu. Nti seesei a maba ha yi koraa, saa Maxwell no koraa a ɔde maa no koraa, saa Maxwell no koraa, saa akora no yɛ me ba a meyi afiri no so. Wo deɛ wode Akwasi Manu na ɛkɔɔe. Me deɛ Kofi Manu. Kofi Manu. Na mede maa no, me papa. Ɛna ɔbaa no de Maxwell aka ho. Ɛde maa no, me koraa akora no koraa meyɛɛ sɛ me papa ɔde Akwasi Manu. Nti ka mede akora no reto Akwasi Manu. M'ase no ka kyerɛɛ me sɛ Kradini deɛ yɛnsesa no. Na ɛmaa metee aseɛ sɛ sɛ Kradini yɛnsesa no deɛ a, ɛndeɛ wɔmfrɛ no Kofi Manu. Nti girl no ara na ɛde borɔfo diri Maxwell no maa no ɔde Maxwell no kɔ school seesei yi. Nti wankasa no wahu wo ba no report card so ahu sɛ Maxwell Manu na ɛwɔ so? Maame Frimpong me, ɛfiri sɛ me ne girl no gyaeɛ, meka sɛ akwadaa no report card koraa mahu da a na metwa ntorɔ kyerɛ me Nyankopɔn. Adɛn ntia? Seesei ɔne nnɛteɛ sɛ akwadaa no bɛyɛ. Aberɛ a wo na wotua school Me na fees metua o, school Steve fees, o. maame. Enti wotua school fees a, akwadaa no adwuma a wɔyɛ no wɔ school mu no, ɛwɔ sɛ papa no wohu deɛ ɛrekɔ so. Enti report card bɛpem nnɛ. Mennim akwadaa no report card, maame Frimpong, ɛno nti na ame me a mese mede reba ha because nkwasea ka na mebɔ. Nti sɛ ofiri sɛ akwadaa no nyɛ me ba, ɔma hu sɛ akwadaa no nyɛ me ba, ka mabɔ biara mebɛkyɛ no because wiase mu yɛwo ba koraa ma no wu. Lydia. Yes ma. Stephen waba so ne ne nkasa, deɛ ohia ka kyerɛ no. Akos, seesei a mepɛ sɛ mehu sɛ Kofi ɛyɛ me ba anaasɛ ɛnyɛ me ba. Masa, obiara nkɔgyina baabi nka nkyerɛ wo sɛ akwadaa no nyɛ wo ba o. Hello ma. Ɔbaa wabisa wo asɛm, yi n'ano ma me. Wabisa ma, ɛna mese obiara nkɔgyina baabi nka nkyerɛ no sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Nkɔgya bi nka sɛ akwadaa no nyɛ me ba no. Esi dɛn na meba hɔ sɛ meba abɛfa akwadaa no a, wo ne wo maame se mompere ma memfa akwadaa no nkɔ baabi? Ada koraa deɛ wo maame ka kyerɛɛ me sɛ gye so wawu ansa na me nsa aka me ba. Me maame wɔnka hwee nkyerɛ wo, masa. Akos, Akos tie me, tie me, tie me, tie me, tie me. Asɛm a me ne wo ka no, me Stephen, mennyina baabi antwa ntorɔ da. Me. Mesi menya baabi ntwa ntorɔ nto wo so da because mennye hwee asase wei so a me Steven mewɔ no mennye hwee. Akɔnso sɛ me ne wo kyɛ me ne wo kyɛ akora no school fees mu sɛ me ne wo kyɛ akora no school fees akora no nyɛ ɔba bi no no. Akora no nyɛ wo nkyɛn na ɔte akora no me me soma no. Ɛnyɛ dɛdɛɛdɛ na meka deɛ ɛwom na meka nokura ɛwom na meka. Bɛrima bɛ na ɛtɔ bicycle ne bla akora no bɛrima bɛ na ɛtɔ tablet ne bla akora no. Na adɛn na me deɛ deɛ adɛn na me deɛ deɛ mekaa sɛ metɔ bike abla akora na woanyɛ a ɔmpena deɛ deɛ wotumi gye. Akwadaa no nsa a ɔhyɛ ne tia nyinaa yɛ nketewa. Wo, ɛno deɛ woanka nkyerɛ me sɛdeɛ wode sika bɛma makɔtɔ atadeɛ ama akwadaa no. Tie, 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 Akos, tie me, tie me. Wokaa sɛ akwadaa ntadeɛ yɛ ketewa no, na ano yɛ awoa deɛ, manka nkyerɛ wo sɛ ma akwadaa no ne Clifford mmra fie mmɛgye 5 million. Tie me, na ano, ah, na akwadaa 10 years, Tɛpaase ne Amoabi mu bɛn na ɛwa, nyɛ 3 cedis. Da bia meba hɔ, na mepɛ sɛ akwadaa no ba me fie, na ɔhu sɛ me papa fie nie. Ɛnna meka kyerɛɛ sɛ ma akwadaa no mmra mmɛgye 500 cedis na fa kɔtɔ ntadeɛ ma no aka sɛ ɔma ne mma no. Da efi sɛ me ne wo gyaeɛ a me ne wo gyaeɛ da bɛn na ɔma akwadaa no koraa bɛda me nkyɛn da. Ɛdeɛ na meyɛ ɛdeɛ na meyɛ nti a mpɛ sɛ akwadaa no bɛba me nkyɛn. Akwadaa no sukuu sukuu sika sɛ ɔde kɔ sukuu ka ne wo kɔ nkɔkɔ wɔ ho ansa na wode aba ɛno sɛ womfa ne nyinaa ma ebi kyɛm akua sɛ ɔde bɛkɔ sukuu kasa an ne wo kɔ tua ne sukuu fees yɛ meme se wokɔ ɛyɛ sɛ obi abɛtua akwadaa no sukuu fees wɔn na ɛkɔ tua wɔ sukuu mu hɔ mea na mekɔ tua mba sukuu fees wokɔ afrɛ sukuu mu hɔ na bisa. Me deɛ menim sɛ ɔna akɔtua yɛ sɛ na kɔ hwan na kɔtua mekɔ sukuu mu yɛ sɛ obi abɛtua nti sɛ mepɛ sɛ mehu sɛ deɛ ɔtɔɔ bike ne bla akora no ɔna yɛ akora no papa ama mehu sɛ me nso na meyɛ akora no papa nso ama mehu ɛnyɛ saa deɛ ama bɛrima no mmra ne nyina nyɛ DNA na mehu sɛ akora no yɛ me ba anaasɛ akora no nyɛ me ba because. Akora no ɔne ɔne papa bi wɔ baabi a wo na atɔ no ayɛ ne papa na wo de nam sɛ akora no nsɛ wo nti ɔnyɛ wo ba eti me ne wo gyae na kɔfi wɔ 2 years. Mese adɛn na me ba sika deɛ manyɛ obi tɔ obi brɛ no a ɔno deɛ mo gyeeyɛ ɛno na mente aseɛ no. Saa firi 2 years ama akora no anya 10 years animguaseɛ no agu me saa bɛyɛ 8 years nie eti DNA no deɛ me ma yɛ ready Akoosu ei mese asɛm a esi a me ne wo ka ne sɛ adɛn na akora no yɛ me ba me mese metɔ bike abrɛ no a wanyɛ a Me yɔnko bɛrima tɔɔ bike bla koraa no deɛ wogye yɛ. Bike no ɔtɔ brɛ no deɛ ɛmpira koraa no. Nipa no a ɔtɔɔ sakre no brɛ akora no, me sɛ ɔka kyerɛ me sɛ ɔtɔ sakre no abrɛ no a, me, akɔ osu nka mema no ntɔ sakre no, madi. Na adeɛ nti na ɔde baeɛ, wanka nkyerɛ sɛ ɛno deɛ wonnye, ɔmfa n'adeɛ nkɔ. Ɔyɛ ne ba. Tumi bɛn na ɔwɔ sɛ ɔtɔ adeɛ bɛkyɛ me ba? Tumi bɛn na ɔmpra no ɔwɔ sɛ ɔtɔ adeɛ bɛkyɛ me ba? Tie, ne nya, tie, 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 Akos, ne nyansa mu a, me me mma na me ne wɔn teɛ no, obi tɔ adeɛ brɛ wɔn a, me yere, me ba a, me yere bɛka kyerɛ me sɛ, nipa asomasi na ɛtɔ adeɛ no brɛ me o. Me ba otumi ka kyerɛ me sɛ, bra Steven, me, obi atɔ adeɛ abɛkyɛ Kofi nti da no ase. Wotumi kan. Gya deɛ ɔkeka no. Akɔsu epam na otwa no mpɛ sɛ me ne akora no de ne ba ne ɛyɛ DNA na mu sɛ akora no yɛ me ba na ɛnyɛ me ba ɛnti na mede wo baa ha. Hey, manfrɛ wo amusa wo. Anadwo no, ɛ, mibusaa ɔbaa maame keke, ɔka kyerɛ me sɛ ma ne nka nkyerɛ me. Mibusaa, mibusaa wɔsɛe, wɔsɛe ba no, mibusaa no, ɔka kyerɛ me sɛ ma ne nka nkyerɛ me, wɔsɛe ba no. Akos, adeɛ wɔ yɛn nso woyɛ, wo deɛ bra ne yɛnyɛ DNA, because mmerɛ a na me mehwɛ wɔ adwuma no, na ɔsɛe nso wohwɛ wo, nti wɔ yɛn nso woyɛ, bra ne yɛnyɛ DNA. Me tenten ne me tiatia nyinaa no no, mede wo kɔto adwuma ma me mebɔ wo ho ka no, saa tam no ɔsɛe nso wobɔ wo ho ka, nti bra ne yɛnyɛ DNA, ɛno na ehia me. Ɛno na me mepɛ, ɛnti na mede wo baa ha, ɛnyɛ nkurobɔ na mede wo baa ha. Nti bra na ɛnyɛ DNA because mmerɛ a me mede kɔto adwuma mu wɔ mmaa mu na mebɔ ho ka no, na ɔsɛ nso wobɔ ho ka, saa tɛm na wo maame nim, nso wo maame anka hwee, nti bra na ɛnyɛ DNA. Nti woyɛ kɔhwini baa, meka akyerɛ wo, sɛ paasefoɔ nyinaa nim asɛm wei, sɛ paasefoɔ nyinaa nim asɛm wei. Me, akɔs, meyɛ kɔhwini bɛma mma wale o. Meyɛ kɔhwini bɛɛ ma me ma wale. Woyɛ kɔhwini ba nti bra ne ɛnyɛ DNA. Awale nyɛ fancy, awale nyɛ ayi. Ba me sɛ me ne ɔbaa na ɛteɛ. Nti wo deɛ bra ne ɛnyɛ DNA. Ɛno na meka. Ɔbaa mɛma mmienu tumi hwɛ wɔ adwuma deɛ. Ɛnyɛ hu sɛ mɛma mmienu bɛtumi ahwɛ akoraa no. Sɛ si akoraa no mɛma mmienu na ɛhwɛ no maame firi mbɔ maa. Wobɛ awia so ahu sɛ mɛma mmienu hwɛ akoraa baako ma no yɛ ye. Wobɛ awia so ahu sɛ mɛma mmienu hwɛ akoraa ma no yɛ ye. Me ne obi hyia nipa ko bɛtumi ahwɛ me ba nti wotumi ka kyerɛ me sɛ o ɛma obi saa deɛ mɛkyɛ akwadaa no. Na me se, sɛ mɛma me hwɛ akwadaa deɛ a, mepɛ sɛ yɛyɛ DNA, akwadaa no yɛ me ba a, mede to maame Frimpong mama anim sɛ, sɛbisɛbi, agyanan koraa na mɛdi, ɛno bi na me ba bɛdi, nti mehia me ba, nti bra na yɛnyɛ DNA na menye me ba. Ɛno na ehia me because ɛnɛ na obi nhuhu ma obi nkeka. Ɛnna wodi agorɔ. Wodi agorɔ koraa wodi agorɔ ne ka mede fa so na ayɛ ka mebɛfa fam. Wo ka mɛka kyerɛ sɛ me Steven mede fa so na ayɛ mede bɛfa fam. Sɛ first mede ma ɔtufoɔ boɔ. Ba sɛ si ade mfa ma ɔtufoɔ boɔ biem. Wo meka sɛ paase mmaa nyinaa ntie. Sɛ me sisi esi alili agye yakos. First mede ma no tufoɔ boɔ. But seesia ade memfa ma no atufoɔ buem. Megyina amansan TV so na mekasa. Lawson TV. Sɛ mede ma ɔtufoɔ boɔ but memfa ma ɔtufoɔ boɔ biam da. Mede fa so na yam bɛfa fam. Medɔ Nyankopɔn. Wo. Lydia. Hello Lydia. Akora no hwan ba? Na Lydia, deɛn nti na barima a wo ankasa wogye tom sɛ ɔne wo na awoɔ na ɔrebɛfa ne ba a ɔse mode time ato so, time da so, ɔntumi mfa ne ba nkɔ? Maame Frimpong, asɛm a meka maame mu nyinaa yɛ me dansefoɔ. Time no. Time no, asɛm a meka me me nua mo se ɛnam ge ɛnam saa asɛm wɔ nti no maame Frimpong ma me nua mo nyinaa yi me ama ka me ba ka mo nua ma nkɔm bɛdi m'akyi o ba ɛnam ge ge maame tumi di atɛm ebi so me maame ne me nua mu nyinaa so maame no ka kyɛn so ɔde me soso adeɛ so me yɛ bɛrima twafoɔ mase no mase no asɛm a meka mentwa ntorɔ da metwa ntorɔ nka Nyankopɔn korɔ ɔnye me kra mfiri me nsam na mese sɛ ntorɔ na metwa Nyankopɔn ɔnye me kra mfiri me nsam Bebree na me metwa. Nokorɛ na meka. Amee me. Nsuo taa po nkyɛn a ɔgye wɔ. Seesei adeɛ amee me. Amee me. Mese me ba no aban koraa mede no bɛkɔ. Aban sukuu koraa mede no bɛkɔ. Time a na wohwɛ n'adwuma na ɔne no wɔ hɔ no, saa bɛrima no wohuu no da? Mehuu no da esi akora ɔne no awo. Bɛrima no de ɔsɛe. Ah, woyɛ sure? Maame medɔ Nyame. Mekae bɛrima no nso koraa ka kyerɛ me sɛ gɛɛ no ba me nkyɛn a menni no bi. Ɔno nso ba ne nkyɛn ɔbɛdi no bi. Medɔ Nyankopɔn. Asɛm a meka mentwa ntorɔ da nka Nyankopɔn koraa nwa agradaa nsi me tirim wɔ stadium mu ha. Wose bɛrima no de sɛn? Ɔsɛe. Bɛrima no de ɔsɛe, ɔwɔ abu akɔ, ɔne no awo baako seesie, ɔne bɛrima no nso awo. Ɛna bɛrima no kaa sɛ sɛ Lydia ba wo nkyɛn a, Asɛm no di sii bi. a mefrɛɛ bɛrima no. Asɛm a bɛrima no ka kyerɛɛ me ne sɛ, girl no ba me nkyɛn a menni no bi, ɔno nso ba ne nkyɛn a ɔbɛdi no bi. Sɛ asɛm a meka sɛ ɔsɛe tie me a, anaasɛ ɔwɔ ɔsɛe number a, na ɔsɛe bɛka no koraa, momfrɛ ɔsɛe na mommusa no. Nti ɔne ɔsɛe no nso awo? Ɔne ɔsɛe no nso awo. Girl no mese mede no to adwuma mu the whole sɛ paase da mpɔnsa the whole nyame fa papa ne kra nsie yie asɛm a meka ɔpa nana agya mmientu mo mmientu na asɛ paase foɔ mfrɛ sɛ ntorɔ na metwa nyankopɔn ɔnye me kra mfiri me nsam asɛm a mɛka ne ha sɛ metwa ntorɔ baako koraa Steven, nyankopɔn nye asɛ me kra duabɔ wɔ w'anum dodo. maa menyɛ duabɔ Sɛ ɛyɛ nso wobɔ wabɔ ne dua da. mabɔ ne dua no Wonim sɛ woanhwɛ yie a wahu wode ɛbem die ɛbɛdi ɛbɛdi fɔ. fɔ Wate aseɛ? maame mate Enti w'asɛm no a woka sɛ wode fa soro na ɛnyɛ ade bɛfa fam no ɛno ɛkyerɛ sɛn? Steve o, ɛkyerɛ sɛn? Dabi ɛno ne kyerɛ sɛn? Ti twe san yɛ ne yɛnkɔ yɛ anim. Maame wo deɛ metwe san. Wanka ne yie. Manka ne yie. Maame mpanyinfoɔ a wɔatwa ahyia mo deɛ mofa nkyɛ me. Metwe san. Maame ɛyɛ yaw na ɛma mede kasa so. Asɛm Emu ɔya sɛ. Asɛm na mee me. Ɛɛ Lydia ɛka ne sɛn? Lydia. Deɛn nti na akora no wonim sɛ ɛyɛ Steven ba na ɔka sɛ ebia weekend bi anaasɛ akora no ama kwan holiday ɔpɛ sɛ ɔbɛ spend wɔ ne nkyɛn a momma kwan ɛma akora no nkɔ ne papa nkyɛn? Hey, Oh, ma mentie no, ma ne nyi ano ma me. The way na ma na ɔsi hwɛ akora no ma meka sɛ menka nsɛm adeɛ but the way na ɔsi hwɛ akora no ae ɛna ɔne ne ba ɛna ɔnhyɛ me ɛna ne baabi asɛ nti ɛno ne ho ame me nso nti na akora no wɔnte ne ho hwɛ akora no yie. Daabi nti sɛ ebia ɔsɛnde akora no one cedi koraa no a Lydia ɔwɔ tumi sɛ ɔtumi ma ne ba ba ne nkyɛn enti woka sɛ ɔnhwɛ no yie nti womma akora no nkɔ ne nkyɛn a mente wo ase. Wote wɔ sapaase yi, ɛwɔ mu, ɛsen sɛdeɛ wote sapaase. Wotumi ba bɛfa no de no fie kɔ tɔ nneɛma ma no de no, ɛnɛ, ɛno deɛ na ɛkyerɛ sɛ obi si wo ho kwan sɛ akora no nkɔ ne ho. Ɛnɛ na obi si wo ho kwan sɛ, wotumi ba bɛfa no de no kɔ wo fie hɔ no a woka no, wobɛtumi bɛfa no kɔ, mɛkɔ adwuma bɛdu fie se, ɔno papa kɔ na mma atwe kɔ afei sɛ kɔsi hɔ, adeɛ asa. Na sɛ ɛno no Lydia sɛ time da so o. Lydia. Ɔboa, maame se wɔboa, obi a ɔbɛfa akora no ma obi ɛhyɛ time ma no deɛ, wɔboa. Akos wei, Akos, wotumi de akora no kɔ baabi 2 weeks. Mebusa wa so ɔkɔ ɔbla hɔ. Ɛdeɛ nna me deɛ mentumi bɛfa akora no one day kora nkɔda me fie. Mente aseɛ. Me se, ɛ Adambɛ wanka kyɛm sɛ Adambɛ wanka kyɛm sɛ Kofi kɔ ɔbla hɔ. Wanka sɛ akora no kɔ no ɔfa hɔ 2 weeks. Wo maame tumi fa akora no de no kɔ atwea ma nte sɛ abla akora no nyɛ wo maame ba saa atwea o sɛ hene o. Tumi bɛ na wo maame wɔ sɛ otumi de me ba kɔtena ayi asɔre fie na awɔtwe mmienu. Anaa me ba no ɔbɔ dam na ɛde akɔtena asɔre fie. Nyame mfa mo bɔne nkyɛ mo. Lydia. Hello Lydia. Wo deɛ pam na otwa no, akora no yɛ me ba, mehia me ba. Ɛno ara no no, me ne wo nni nkyerɛkyerɛmu. Me deɛ wontumi mfa me mfa kwan biara so o. Ɛba na ɛwɔ yɛn ntam na mese mehia me ba. Ɛno na ehia me. Maame ei, mese wontumi mfa mfa kwan biara so, mehia me ba, ɛno na ehia me. Mehia me ba, ɛno na ehia me. Lydia, Nti Nyame yɛ adom a Monday fa akora no bra na yɛnyɛ DNA wai? Na afei nso ma no kwan na wɔnkɔ ne papa nkyɛn, ma papa yi kwan na wɔhu ne ba. Mama mese akora no wo deɛ ɔsɛ ɔte deɛ tumi sɛ paase akora da bia ɔhu no da bia ɔsɛ paase wɔ sɛ da bia Ɛnyɛ hu ne hu o, sɛ me ba sɛ paase na akora no hu me a, ɛno nkyerɛ sɛ akora no ahu ne papa. Bɛrima tete bɛrima, ɔbaa tete ɔbaa. Ɛni kwan sɛ ɔmaame na ɛtete me ba ma me. Wotumi gya akora no hɔ kɔdi baabi 3 days na ɔmaame ne me ba ne na ɛda. Mate nti Lydia Monday yɛbɛhyia wɔ ha wai. Alright nti Steve o Nyame adom adwoada eh, mommra na yɛnhwɛ nyɛ DNA no mfiri hɔ nom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ahu wo ba a yɛmfa tam nkɔ nkɔto so. Wei deɛ sɛ paase time da so o. Doctor time da so wei deɛ sɛ paase time da so sɛ woa wo ba na deɛ eh, me yam ahye me koraa ne sɛ bɛrima a time a wode no to adwuma ma wohu sɛ ɔne ne twe mpena no akyire wɔne no awo Ɔne no mengye awo. ni gye sɛ Lydia ba menye ni Ah. Gye sɛ wɔba. Nti Nyame yɛ adom Adwoada wɔba a yɛbɛbisa saa kosan no nyinaa. Maame adeɛ bi kyere m'adwen. Yɛ mma mmaa no yɛsrɛ mo trend bi rekɔ so a ɛnyɛ fɛ sɛ wo ne barima awo ɛwɔ mu ara wo se makae ɛnyɛ me ne wo na ɛwooyɛ ɛyɛ wei ɛyɛ saa na mo ha nkɔdaa no a yɛwoo wɔn mo no ɛno nti mɛsrɛ pii sɛ sesei no yɛnhwɛ ne yɛnsesa yɛmfiri na mmaatan no nso a yɛahyɛ yɛn mma tɛkyoo yɛtwi fa yɛ so no Ɛyɛ nwanwa sɛ wobɛwo ba nanso akwadaa no atwi afa me so. Ɛnni hɔ saa. Ɛno nti yɛnhwɛ na yɛntete yɛn mma yie. Ɛba saa no deɛ a, ɛbɛtumi aboa. Ma menkyea ɛyɛ yɛahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa. Na afei Bra Kwame nso so wɔ USA, mekyea no. Ɛne Ma Gladys wɔ Canada, ɛne abusuafoɔ a mowɔ aburokyire nyinaa. Okay, Nyame nhyira. medase ma Elder Mamfrɛ mama. Yɛpɔn. Sɛ aban no me bɛyɛ adwene a. Nka ɔma kwan na DNA ne yɛ no nye free. Ɛno ara no no elder. Ɛno ara na waka. Aye. Elder I second. Ah. I second. Mapagya me nsa. I second. Elder ɛno ara na waka no. Yɛ brɛ no kɔ yɛ anim paa. Mpɛ sɛ mebie phone lines no. Na. Wɔse mo ɛma mo sɔre a DNA DNA nka Joseph ɔyɛ Mary DNA a nka etumi kɔ asɔre. Asɛm o Elder yɛn wrap up na memie phone lines no na yɛn Nti deɛ meka kɔsi yɛ nyina sɛ Steven ɛwɔ sɛ ɔyɛ DNA no ɔte ne ho ase because adeɛ no ankasa kura kura yɛ hwim afiri wo nsam na wagya ato hɔ ɛno deɛ ebe biribi atumi si sɛdeɛ ɔbɔ yɛ amaneɛ so ɔde no kɔto adwuma mu koraa no a ɔsɛe ne no bɛkyɛ yɛ yi. Ah Hazard Rains sɛ ɔno ɔyɛ adwen Obi nso so sɛ ɔno nso wɔ face ɔsɛ hazard rains ɔsɛ elder ɔne ɔyɛ adwen ɔsɛ elder well said eti wo a ɔne elder yɛ adwen bi afa bɛto hɔnom ne yɛnhwɛ na yɛ yɛ yɛnhwɛ post no mmarima naa na ɛbɛba mmaa no mmaa no fa na suro ɔmo suro mmaa no bebree suro DNA ɔmo a ɔmo nsuro deɛ ɔmo bɛba ayi bebree na suro DNA ɔmo a ɔmo no ne me yɛ adwen yɛ ɔmo a ɔmo ayɛ ɔmo adwen so ɔmo bɛtena faako kronkron deɛ ɔne me nya adwen bi abɔ double game ɔte fie kura wadwa Ɔte fie kura wadwa. Woka yi kura wadwa. Deɛ nti na ɛda ɛka sɛ yɛnyɛ DNA firi deɛ ɔkyerɛ. Ɛmaa na ɔmo bɔ double game na ɔmo adwa. Ah, double game deɛ ɔmo bu afu ɔmo bu afu. Obi a ɔne me nya adwene bi ɔbɔ double game. Ɔwɔ vim. Ɛda mo ano nsi ma me. Nti ba afei pɔn ma me de ma no esi. Nti deɛ meka ne sɛ seven yɛyɛ DNA na ɛbɛboa no. Na sɛ wo ne bɛrima wo ba a ma kwan ma bɛrima no nya akwadaa no ho kwan. Fi sɛ Sɛnea ɔbɔ yɛ amane otua school fees oyi biribiara na akwadaa no ba ne nkyɛn a na tam da so. Ei! Tam da so. Lydia tam da so. Eh! Ɔno de ne ba o. Yɛsɛ wode ne kɔ no 5 minutes 10 minutes fa akwadaa no bra. Na bra wei na ankasa mi so wɔ mmerɛ. Me me ba metua ne ho school fees ne ade na mbɛfa me ba akɔ a wɔsɛ wode tam ato so. Ɛne sɛ wo tam no nka bɛtwa ato abɔ wo dɛm. Mafia. Okay, yɛkɔ yi deɛ yɛda Nyame ase sɛ seesei afisɛ mu nti mmarima no nya akokoduro na ɔmo ntena ɔmo haw so. Number no na ɛda TV no so no, fa number no. Brotherhood, monsɔre na mombra na monhu nea ɛrekɔ so because obi wɔ hɔnom a ahyɛ no ara afa n'adwene mu ama nneɛma ɛha no. Woyɛ ɔbaa nso na barima asisi wo a, aha ɛna wode bɛba a wobɛnya results no. Ahwɛfoɔ meda mo ase sɛ mo gye berɛ ma yɛkɔhwɛɛ video no baeɛ na MFK ne n'abadwafoɔ no akasa bebree na yɛn mma mmaa no yɛsrɛ mo na nsɛnkwan a mo ne mmarima no fa so no deɛ yɛnte ase o wode abɔfra wonyem waka sɛ asɛm esi ne wei papa afe deɛ kɔdu baabi a wotumi bebie w'ano ka sɛ akwadaa no nyɛ wo ba Nti no sisi a yɛmfa deɛ he? Nti sɛnea yɛn nua bɛrima no kaeɛ no, ɔse ɔno deɛ adeɛ ɔpɛ yɛ DNA because ɔbaa no ɛnɛ a ɔse akwadaa no yɛ me dea, ɔkyena ɔse akwadaa no nyɛ me dea, ɔno ni ɔma akwadaa no bɛ spend weekends biara wɔ me nkyɛn nti ɔno deɛ DNA no ara na ɔpɛ na ɔnhwɛ sɛ sɛ akwadaa no yɛ ne dea anaasɛ akwadaa no nyɛ ne dea. Nti sɛnea MFK kaeɛ no, ɔmo ɔmfa akwadaa no mmra ha sei na agya DNA no yɛnkɔ nkɔyɛ na yɛnhu akwadaa no ne papa pɔtee because sisi a no yɛn nua bɛɛma no ayɛ no tuutu sɛ akwadaa no yɛ ne dea anaasɛ akwadaa no nyɛ ne dea ɔnnim because ɔse ne boyfriend a na agya na ɔne ɔsua adwuma no ɔne no wɔ hɔ ɔgu so ɔne no awo nti ɛpɛ sɛ abayewa no nso bɛpie mu wɔ fidie mu ase na ɔno nso yɛnyɛ dɛn yɛmmisabisa ne nsɛm sɛ akwadaa no yɛ ne dea anaasɛ akwadaa no nyɛ ne dea na ɔsan nso bie n'ano ka biom a Ɛsɛ yɛ make sure sɛ DNA no ara na ɛsɛ yɛyɛ dɛ yɛyɛ ma yɛn nua bɛɛma na n'akoma nso ɛyɛ dɛ ɛntɔ ne yɛn nti abusua story o biribi bia ɛbɛfi akyire ɛde aba bia mede ɛbɛba abɛso mo na meka wo sɛ ha ɛgu so ayɛ emergency Ghana TV hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like wo comment no deɛ daa ne da nea meka sɛ ɛho hia me papapa nti drop wo comment no nso ɛwɔ comment section no ase kaakyire maame esi ɛne sen Ɛne me din. Abusua, yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Makra.